Yama yetiefo nyina kwa baba Asante Mampong ha Opimso TV Opimso Radio menhia kotoko film na edi adwuma free ene Opimso TV na Opimso Radio ya bepiem Asante Mampong nyina nim Asante amamre ne amane se yeyi obi de ne bekire krobia Asante kotoko hena yewura makwan se yemfa no nkosi apatem ebre no so a omakwan ma nipa kro no so a kire ne mpanifo ama ne mpanifo so esai de kire ne Opimso TV na Opimso Radio bepiem Asante Mampong baby afen chenkudua ase aha ena odihye bonsu ene nsema beto yewura nim efa Asante Mampong abra da sebre Osei Bonsu ekwa akura nhihye nyina yewura krobia Asante kotokwan no tia ne paboa kasie mu bai ebe hye da sebre enmunyam na ifiri on na enya na sinemu yewura de tumi no ema no hema Mampong hema se Asante amamre ne amane esitense wo hinni wa na hema na wotumi se oyi obi ema ne tena akonya so fa amamre ne amane kwan so adehye besere akonya ne nyina no ohwemu yi baako a ode akonya no ema no ho nsem ebeto yewura nim ema animu da ho ma yewura makwan se yemfa odehye bonsu enkosi apartment ena bra na so se obesu ache ne mpanifo na ne mpanifo so asai ede ache no no enche se yewura edukro na senensa ene de ni twam wi afei ena yede koto krobia Asante kotoko hene yewura na ase to bibio yede koto nanim na yewura makwan na obesi bibi kire na ode Asante Mampong krono asenensa nti ba bia ene Opimso Radio Opimso TV je chenkudua se ha ena odehye bonsu ene obesi bibi ache ne mpanifo na ne mpanifo so ase bibi ede ache no